service pen for so HRS the course who are Disadal Senior High School no one more HRS Asoche and a near be one the Google aquam dear Niama and pay bedroom not yet the home come away and you have for Pinoa and the Akikesi and any Sekasia baby Wubiano and pay a banner the Ababa some more midi Edina Aboma Libya Boga and your Brenna Finsam no you come on Casa and Fa and Mamo yet more sassy at the free Ghana Raswi gives him na enrana ningina da kwan se osofo a oso maye sika 722 so be come raswi gefim na kwasi brene kan so de media budget review no akwakoto Ghana ma de hienim na eno ne yetete ye se bibia ba betwa mu ama papa na ntimi an come raswi gefim enra da wantimi afa media budget review na akwakoto raswi gefo anim ena nam so ma raswi gefim chia me hini right honorable Alban Kingsford Sumana Babendi atom raswi gefo anim se ne ntia wantimi ama no ne nyina eye entutue bia na wo so de gugu na kwanso ena nam so ma wantimi ama na wantimi ama enra no ene dan ne nya de obetimi akọ odofo ya adom akine ya wo so no wantimi enko ena ne da fiada so no wantimi enko ne nyina eye enhihie bia edamra swejafo anim ene oman ne nyina anim a wo wantimi enyin to nchen ama papa ne mfa media budget review ne meto wo manim ento oman ne so odofo ya adom a edwada ebei enum ena papa no e de media budget review no e babeto eyemra swejafo anim. A very important national event hosted by our partners in the church and from His Excellency through my good self to the Chief Justice, the former presidents, some ministers, and all the important authorities in the country will have to convene to look at a very critical national agenda. In view of that, a number of members of parliament to be present. And so we will not sit tomorrow. We will sit on Thursday, and on Friday, the Minister of Finance available to hold intensive meeting with members of Parliament. Is an agreement entered into between leadership and the Ministry of Finance as a prelude to the presentation of the mid-year review. Observe way I am Rasmi Gefim Chairman right honorable Alban Kingsford Sumana Babeni Yeten Kanina your software obesi kasam no ntoto so anida na edakwan se enka enra no ode media budget review be kwa akoto Ghana ma de hie ni mo mrase gefiem ya wantimi yanko ena mrase gefiem chairman ye ne se odon for ya domo a o madidi nkomo no a ama mpofiada oba be hia mrase gafo no nyina bobo ne ma so de akire wonu wo kokoam ansa na odon for ya domo na wotwa ye kwa akoram no ne dadwoada no ode eye budget no media budget review na ba beto Ghana ma de hie enyina enim ye to so na ye de mo akọ eye mampani na nado dan kwakufa na tena ye mamanu tua ne aba besensen wiem ma me Cecilia brada pa osofo a no show my God ya hone die ho nsense ma me wo sesa sika pim edikoku ne fia ne house girls sesa sika ne bie edidwane ye okọ report ye e ma positive so na ja wo mo didue mo fifi mo ba ba mo wie mu a ekochi ma ye etwotwo ma no asem do mo kokogina court a asem ya gentre ha ene mpataku o mayi manu a na Ghana ma de hye yetutu na sre ene abase didi ho nkomo no a na enumuo ena ejamanfo tutu na sre ne abase ma me no eye ne se pam no twa no se be no bi nkogina bebe enko kase na dwuma wo ye se minister for sanitation no ena ode awie sika akwakogu ne dem akwakogu ne fie ema maya na sese bi kono nti no wode na dwuma ato honum amanfo wo momfo madwuma na eye mfifimu ene nhwehwemu ene court case no wonya adaje mfene ne enkonkodi akire na busuafo de na dwuma to honum no ena ene entity abato so performance mpefo pono so chese mampeni ejina tumia amamra constitution dia mano so ema enei wapao
ma me Frida Prempe ya oyem rasebe gani o wom rasebe gefi ma de hia wo mo ewota no no for baton pesua so se ma me wono ne nkoi na onkohwe eye ma me Cecilia Brada pa na dwuma so se minister obehwe sanitation and water resources ho ensensem ma me ansa na mampani na arudan kwakufa de bebu ne den so onkoye adwuma se sanitation and water resources minister no na owo mampani atena ye a wo ye adwuma se minister of state ya na owo presidency ho no mo enti mampani aboni den se wonko na minister for sanitation and water resources no wonko nkoso adwuma no mo na onye enfama na no akire mampani na arudan kwakufa do se wone council of state ne mpanimfo adidi nkoma ema futu omodi ama ne ntino wagina so ema mrasebe gani ono so mrasebe gefie ma desia ewa figya sekire Easter baton pesua so ma me Mavis en cancer buadua na oyeso afo abedi ekira na ohwewuros wonsensem wayina firi ho no mo edina ko eye atenaya ebehye o my Ghana yani ama hodo nkitahudi ho nsensem eso na yeso bekwa yeso afo abedi ekire or foreign affairs eye ministry ho no mo we eye ma me Mavis en cancer buadua wayem mrasebe gani ma desia wo mo figya sekire Easter baton pesua so eno eche honorable Thomas eye Mbomba honorable Thomas Mbomba so no entity ne se no so eye sofa be de kira no show maye yani ama hodo nkita hudi ho nsensem so mampani akufuado ese ogina futu a council of state ene mpanimfo edi ama no so ama wayi ono so de free ho no mo ede na roads and highways so wonkoye soafo abedi ekiri e ho nti we eye krata mampani ne boafo soronko yugina he ne nsa ehyase a omo edi aba be mansamhwefo se nsa kire kakra aba ewo abemo eno no na yeto aso o ma me Cecilia Branda pa ne nsem no aho no mama no tua se ben ne nansanie ene ye de tu manim se ye de ye nya ne ntie se ma me Cecilia Branda pa na adwuma to no mo se nya de a obeto aso aye adwuma se sanitation minister mum ede na entite ne se enya de a empanimfo behwe ne tra se sika de ente se ayira wo fie obi ama so de sen ne ye ka ho asem a wo se wo mpesa amanfo be ne se wo wie sikenti no wo de eye wadwuma se sanitation minister eto no se beye na mfifimu no nhwehwemu bekoso na numuo ene yede to manum se ya tete se special prosecutor no akwabisu ne kan se special Peter why na adwene se asem no nya ne trasa ewom se ne fa binum akwakodi aposifo nsem ya aposifo kra na hyase a na wo mo afifimu ne adeade a wono so ede ne ho ba begim na wo mo akọ nsem ne mo no makwakọ hwehwemu a na masem be ka hye ne so efri dwada ne bane nyina ne yede ato manum se ma me Cecilia Brada pa anti ama pa wo be ko ne fie susu ya mienu e won krapompre mantam wo bia woni ni kunu ene ne ma no etie ewo abelempa bonten so ewo nkrapompre mantam ena owo bia mampani obeye minister ntino aban edi ama no se wontra sa dan ne mu eno no ewo cantonment special prosecutor ene ne mrantie na sojafo ne apolitifo no ebeko no makwa wie fie onyina ene mu ntokro ni ade nyina no wo ebe hwehwe ho se bia sika no kakra ka wa akira wono ma asesa ede efri ho no mo eno ena ntete eboboba no pay ekyese ene omuko fie ni mienu num no ene ma makose se efri ho no mo no enya asemketo a emaseme ha mani ne maka yesisika kro mo sesaye edi free fie ho no mo no special prosecutor ne akrachefo no a ene aposifo ne asojafo no mo do mo koye no yeso mo kose sakra de baye no wo mo tena sika no ho be 4 hours ansana omutimi akanya wie sika wo mo kose saye edi free ma me Cecilia Brada pa ne fie ho no mo no eno ene ntete a yetete na ne nyina mu no mfifimu etwa so asam no so ewo koto enti abusianfo ye de besim fancy na yetutu akwakwatwiri tutukwatwiri na oja asam no se ne yebesi akobia no ye ni edi akiri de befra to bia no yemfa enkamemo ye to so ne ye de makonsem fufrum ndc amanyuku no so na omo mampani akufu adosobo se ohene popropa owo eye doma eye osiade yo agimambedu otosumienu asemampedi na nadu dan kwakufu ado aban no tawo motata wo hini enhyeda nkoye sa enhyeda nya nikabia ne nyina yese omahunu se abre no bia no papa ne nsem o kekane eya na enhyeda ensene MPP fo tirim ensene mampedi na nadu dan kwakufu ado tirim nya ne de enu ntina ma se tia no motete papa ne sa no mo ndi se amanyukonde omo echese de ekoso no omo enije hu anyeyi democracy eno my Ghana ye wo mu no kabi no bi nkabi enye se chenchire obi meka ne ye denko
emfa enkyerɛ nti bia bibi na woyɛ na se obi adwen foforo de fam no nkyɛ sɛ wɔyɛ no mpewasɛm ama wakɔ akɔtaataa no wei twɔtwɔfoɔ pani de ma NDC amanyuko ne NDC amanyuko ne mpanimfo nyinaa ɛna de saa krata wei aba abɔnte sɛ deɛ ɛkɔ so a asɛm mpɛdeɛ kufu ado aban taataa na nadomahene no wɔn ani enye ho na mbɛka ahyɛ ne nso adwumadie kɛseɛ bi ɛkɔ so ɛwɔ nkrapompene mantam mu ama nadomahene ɛkɔ ase ɛkɔ kasae na ne nyinaa akɔ akɔfɔ no abo James Achikwesin ase no of Rasmegani ne nsɛnsɛm yi a ɛho sɛ aban de ne bɛkɔ kɔɔto so mbɛgya akyire di ɛna papa de na no kɔkɔ tumu bi so on the office sɛ asɛm no kora na aban nya akyire di no no kora ne nkɔ ka Supreme Court agyagyefo no ho a saa case no ɛba a wɔn anim no nkɔ no nkɔ wɔbɛtwam nyade akɔ bɛ sɔsɔ so bia ɛno na ama nipa pii no afi sɛ saa nsɛm na nadomahene kɛka no ɛna bi ɛnam so bi ama aban wei ɛtata ne saa no ndi sama nyuku ɛka ho asɛm no yɛnkotie nadomahene ɛmra saa asɛm no wɔka ɛsɛ no sika no fae yamubi ɔpɛni mɛyɛ sɛmɛ ko Supreme Court kasa gyina yɛ kame na collect kame correct ko mesra a de pa Attorney General Ghana wɔ ɛmra ma no kwani sɛ adeɛ bi ɛkɔ na ɔhwɛ Ghanafoɔ anigye nim a ɔtumi yɛ ɔtwa so na no ase no ɛyɛ sɛ papa no bɛtwa na kɔnya no sɛ ɔnyɛ mfidie o baakɔto fo kasa bato ama no ɛnyɛ overwhelming majority no nyɛ 57.5 as a matter of urgency I'm appealing to the President of the Attorney General, President of the Republic. He has a role to play. That trial should be aborted. Observe nti wei ɛyɛ nadomahene ɛne yɛte ne nka no ne nyinaa ɛyɛ saa nsɛm wei ne afoforo binom a wakɛka ne nam so ama NDC amanyuko no kyɛ sɛ san sɛ mampani akufo ado ɛnyɛ ne dɛ nanse ne tiri mu nti no wɔnam judicial council for no so ɛtete papa yi ehunu ano epopo mani dugu no so a wɔn NDC amanyuko ndi wɔn ntenetena se ɛma saa deɛ ne ɛntoatoa so a yɛtoa so ne yɛde makɔ Adisadel College wɔnom atena yɛ wɔn ne tuare ho sɛm ɛbaayɛ abɛɛmoa bi a nyina ye student yo nyese bia wo bi no akwa kubra ho no mo o nyina eye suku nkwada a wo mo agent tie aba bonten no ma ba beto mo suku so ene wa yire ne mene saa no a wote no wo yire ne mene no a yire ne mene no a afi na chese wo hom ya ehome no no saa so de ne ti ekọ board ade empane mo nti se enye nyankopon ne fa kwa mu a ene nke bia nani ne ekọ ward ade no so a enko pa nani ne nyina ye sebe mu asem a ye nkwada wo mu di no senior high school enti enam so ema Ghana Education Service ene empanifo a omhwe Ghana ye ngomasua ho nsensem so atu anamom emase ne mo kase abamu ana wayire ne nua mene no wɔma pam na free school hɔ no mo ɛna ne ɔno so yayire ne mene no wɔmo aka kyɛ ne sɛ wonkɔ fie efisɛmra saa asɛm yi siiɛ no yɛntete kyɛ sɛ bɛdwu ntɔn ɛna saa asɛm wɔ siiɛ ɛna kyɛ sɛ ɔmo de ahyɛ ɔmo ho kodɛɛ ɛna ɔmo de ti school hɔ no akwadaa no so yɛaka kyɛ ne sɛ wonkɔ fie sɛ wɔanya akokuduro ameyi mpanimfo asotire no wɔno so nkɔ fie ɛna house master wɔno so ɛwɔ dormitory hɔ no a wɔno so asɛm yi ohun yɛ a wampɛ ho asɛm wanka wɔno so yɛse wɔn tra nkyɛn na mfifimu nkɔ so na ɔpɛde Sakosa ɔhwɛ ne amansa di nkɔmɔ ama education ministry no wɔde nsɛm sei ato yɛ nim wohwɛ GS nsesɛ na sɛ akora no ne maame anasɛ na wofo na de na baba bɛgyaw enti no sɛ ɔma mesua deɛ ɔmɛde nteteɛ enti sɛ biribi saa kɔ so sɛ bi ankora ɛdi agbɔne bi na obi kopra no wohwɛ school ne mmra no a ɛbɛ suspend o ɛyɛ suspend wa na yɛayɛ nhwehwɛmu sɛ ampa ebi a ɛbɔ wa adɔn dede ebi a wokɔ no kɔtena fie bi a bosom mmiɛnsa anasɛ bi kora internal suspension near the amount now I get Juma Kakra. But when I think borders on criminality, say physical assault, say I can't get to Fahu Edia, and she said no, the GS Eddie Nancy, and I said, let's never communicate no say, we have Shamu, if you Shamu and a bit established, she said, dear the course, so if you cry another way, really intervening factors, and when we see a man within your buy, your other accomplices in another, they have to bring everybody on board. Yeah, who said, quite normal business, but for now, maybe. Stepped down. School not taking on. We need to commend them to say the GS communicating about until you should the best established Sompa. But as to say the Akrana Bonnet on your body, and now we need to at least get the full detailed briefing and Sana and I'm for penny and Nesta Kosa penny pabe the echira or any man said in Como Emma Education Ministry no yet in Cadenwechima make Cassandra Chuman Professor no say Ghana Education Service in penny for and she say ya or more any school in penny for a bad time or more money sankoda we ekwakushia na nieme bia was somebody to tuna kwaso one of my iron in tempara ya.
Information we gathered from the head is that when it happened, he quickly took action, and that is what we commended him on in the statement. And it looks like the students that recorded decided to post, I think yesterday or 3 days ago, on one of their student platforms, and that's how come it went viral. We have invited them anyway. We'll be meeting them in the afternoon. Everybody that is involved in this issue. We have our school code of conduct. We need to assess your students when you get to the school. The very first thing that we give to you is the school code of conduct. Former me Cassandra Chumampofo eye penimpa kasa edema Ghana Education Service and yeten and kanonina ayenshisia omo edi egu akwam edi aso eyesane ama wiya no busuafo yeni di akire de befa to bia no yemfa enkamemo ye to aso yeguso adem wo ngomasua ho nsensem na osofo abedi akire a osho my Ghana yekua ye ho nsensem so eye honorable Yafrem Poado osaso yemrase begani a owamrase begefie ma de so mo manso adu bia baton peso so sese abaye nsisi bi se school feeding program no a ekoso we suku ahodo no no omo ede mpata na kese fish no say ye tilapia say ye kubi say ye momone omo ede bekeka ho amankwada ne se beye na kwesi bronika bibi se balance diet ye omo ebetimi enya bie na opani ya Afrempon ado ede nsem say ye tujawabra na enran krapompene mantemu na omo edi nkomode afa ho. The inclusion of fish in the school feeding program will provide a significant boost to our local fish industry and create a demand for small fish, thereby supporting local fishermen, fisherwomen. This will contribute to the growth of our economy and provide livelihood opportunities for many. The number 3 is sustainable food source. Small fish are highly sustainable and abundant in our coastal waters. By promoting the consumption of these fish, we can reduce the pressure on larger fish species, allowing them to recover and maintain a healthy ecosystems. The number 4. For way honorable Yafrempon Ado na Sarmani so gunde where so for be the chira or show my gun ye your hon sensem so sasu yamrasbegani at the ma this year woman so edubia. Ma me how a Mavis Kumsin where minister of empataye and empataye hon sensem one also so at the say tuja. My ministry is committed to ensuring the production of safe fish for consumption in Ghana. The ministry will ensure that the necessary leakages are created to ensure the availability of fish to stakeholders in the school feeding program at affordable prices. Where Mammy Mavis how Kumsin one also so a minister of empatayen and empataye huns and some yetin and cano. Yes, also the more common as we give you mobile. Say, Maswiga no Maswiga Fona Quaquatanasi, Aquaco yi nipa benson, ya IGP, Nibinu Pia Bontes MPP for Fa Prime, such in Trench no run on Personal Pamno, if Somaquacunus or Yendi and maybe a Chemocra Ghana Mampeni, Abedi Tree, Papata Meresia, when Yanni Baby Cocrano and bodyguard Emra, no Vice President nomini ade no IGP pa omo peso mo yina die no mo epam no efi akonya so no ho ne ne ade a ebeto ja ba bia befa bia na Ghana fo na ye di ho nkomo no abusu entete abeto ja kire sem na sogafo na kwakotena se a omo ayi nipa nso se omo fo mani ni ene na chi ne hu oya akro no a na otefo no so a na okasa na sa aye committee we no a na sogafo na atie no onabo Samuel Kofi Atatia ono ene be titire ni a wo beda ano. For the committee, we set up to investigate and inquire into the leaked tape that has gone viral in the country. I'm talking about the leaked tapes mentioning some names, including that of the Inspector General of Police. You recall, I did, under your leadership, direct that a special committee of 7 be set up to inquire into the matter. 3 from each side of the House, with a technical person making the 7th. I have 3 names from the minority caucus. I'm yet to receive the 3 names from the majority caucus. For way a Braswe Jim Tiamehene,
right honorable Urban Kingsford Sumana Babeni yɛte nka ne nyinaa ɛyɛ saa ne no a na ɛgye mpatako ne nsrepe wɔ mayi mo sa GP MPP for prime so mo pɛ mo pam no ezoma kwako so wɔ NDC ni ɛma ne mampani dada dwoma makra no ne kɔ nakra na ne yonko brɛbo pa ne ade no ɛno ne no ɛna speaker yɛ ne sɛ mo nkɔ hwɛ mu abusafo de kase ne kwako wie ɛwɔ yabe akyeremade a ɛwɔ atwema kwangoma baton pesua so asante bantema se na busua ɛnra adehia ɛwɔ yabe ɛne na akyeremade ehu omani so ade yɛse awia no mu no mu ɛna sɛ de asɛm draveni ne sɛ ne watwa bie sɛ ne wawi bie sɛ ne buf na na afuo sɛ de asɛm oyesu Toyota ɛyɛ rafo yi bi na no watimo sɛ ɔba no so ano ne tim no sɛ yɛ ne yere sɛ yɛ ne akanchema sɛ yɛ ne gɛ sɛ de ade na no wɔ mo pɛ no wɔ ka nim do mu ya ne sɛ ka na tu bum na abrewa bi a wɔte ne kios mu akɔ mu abrewa no ɛne kios ne nyina ne yɛwura bi a na ogyina nkyɛnkyɛn nyɛ dɔm ɛna tutu amerika kɔ hɔ no mu a nkabusuafo ɛkɔkɔ yɛ asɛm foforɔ yɛn tete akora kyerɛ sɛ abrewa na wadi 60 years no ka ne kum no ɛwɔ hɔ nom na adehia na gyina hɔ nom abusua ne ɔmo de tu yɛnim kakra ni Metekem, etimi free metototro me ye ka ma jimi duru ya no it is enu nti hu se etu wum na ko bo na me abro no akana she contain nim ai eti enye yide eti ye hu te ma me no yo ba wo revu ka no ba be man te front eti enya ye ni ko so eti enya ye se ye politini no se mo jari yunu ku abontere eti ye wa container no so no de eti me eti ko ye fatu no ye yi ma me no wie ye no ma me no to ko ni na ne ti adafo ma me no te na nwene na katara nso pie enti ayasem ene ya maso e de ko oba ne de ene aba ko daba ko de ye hu bi enti pa ne ye bo se bibia be kan ko mo so oba no o hwe enti be ma na jama no enti mu te bia o tie be to tie de nso na oni ko ye ene ji fa no de pa me hu bi da ewia we de ano de me kra no ye ko so no ama rede awo so ma ko mi ano bia wa ho ne de ni ese be ma na echi ena ojama oba no nti oba ne Elena ena o kire oba ne de wi a yesi twika enti bumping ne so odu bumping ne so o tra bumping no adono se no o hwefo no so se no o ya de ana se bibi kra mpo na e be cross na otimi de dodge be rust to you so far na ma me ba ko na na e store na no ena e friends e bro bi so na etina nche e bo mo mienu na ba obi anwu Observe nti we yabe akyeremade ye watwema kwagoma baton pesua so asantema ntema ya agrekens ma kwantempo no so asem ne ye kan arehosem anura wia esi ye no yate sa posifo abam yesusu ye de besi ase ne ye de akire de bifra to bia no ye mfa enkamem ye gina we so na no pen nsem e boabo no de besom no ye de mosia ene eye wukuada wo frɛ no waka wasem e wo ade ache bia dwumadie so omahene ye dubu ache sum na wato aso bedede na ya bo amali bia boga